nya kopie ewo atifido apoye afemu na Union of Professional Nurses and Midwives for womo ekasa no mo nsem nyina na se akade a womo di eyo adwuma no womo atwe ho awaban ho enya de a woyi naso ewo ho na ntino enayi womo etotosere se mpanifo betumi akasa mu no mo de woni aba ho se ne beya nyima bia womo hia womo akache no womo betumi ede ya adwuma Udi wani tremu ewo etifi epoye mantem no emu a Union of Professional Nurses and Midwives of Ghana etweniti afi womo UPNMG wono edu wonde ba edikan hye so hono a botaye etaye chi nyina no se ukohia ye ehwe kwan obefa so ama wono mu dwumadi a wono edi esapomdinfo no ebitimagya na so na konanim eni impo kwan obefa so akasada hyarefo ni suban bia obeda no wodi eda kye womo nanu atimi aboa ama wono mu dwumadi ebitimi akonani wochese empempi na yana nesifo no ebi wo hono mu a suban ahudo be yana wono eda no wodi erehayarefo no yana entwa yeni mpukasa obesifa na wakasa no ayana enso ani kura nisa asunti na wono ayese adwumade ya wohia ye ede nkyerkyere ekoye edema wo ho eno nam so ma titinani ede madwumade no ayo ni monyamfo damata bukari ekasa ya na wo kyerese eye wondwumade wono edie no ehia enkabom odosronko na adibo enunti ehu ebehia sapomdifo ne beda subampa edi nenu no etimi abowe no sanso ede nsem ekoye edema wona wonsem ewo bie mpanifo ne aban no esenema bebre na ewo honma wonum ehia sede beya enu ne betimi abom wondwumadi a wonum edi ne betimi agya na so nti obesere ese aban no ne mpanifo ne wona wonsem ewo bie beboa sede beya ebra no betimi amade hya wonum ewo honum enya pomuden pa enu wachi eyade se Deputy Director Edema Human Resource of Health ya womantam no emu yoni munyamfo Kelvin ebo wa abaso ye paso otimi ahwe ayese adwumadi ne sa asunti wodin samwe eka ho ano wo kyerese eyade a Ghana Health Service ne bo nhomodin ye pa ahwe sakade bia na apomudinfo ne behia na nuatimi aboa ama pomudin pa betimi de hene ho no wo mu ede niema egu akwan mu ahwe esetifi epoye mantam mu ho no mapomudin ho nsam betimi agya na so na akonanim